Yeah, I was after Mamma Baba Okuma Radio 97.1 after Okuma Aye TV. Sabre man and Nanomatra Kujan Penny in Fishapa at the AWUKUGUA OHUM on Bendit Nanso or Monsibu Enchi Ikanka. And then AWUKUGUA for Guayamania, Away, a notch Puma, a sure be from na to me Abba, the Santino, Yadi Aye, and Antiseno, and your Probona Abba Pimu, Away, AWUKUGUA, then none of people do a Yabayano. It's as an Anamkoya mania. Na ensure atumi apiefi fam na abantini esi nsuo no eya nsanchene edi ye ba ya na ewuze amanfo kura gallons bebre yem se amampanyikufo ekọ no oya ekufo gallon ene de eye anochi gallons no doso pa na ne wom ni se sabre nana eye osopanyi aye ha wono na wo pete eye to se ne be ya amane ne amamre nyina betumi akọ enkan na de nyina tumi kan je no bahwe eye AWUKUGUA Krokase mu a abonyenye aye ade a aginsam ene ne se amane na etofa esi kro bia enim eye na amane no eye ebedwam na yejan ho anju behwa AWUKUGUA hanom abo kro no nyina ena no pa ni ikoya amane opo kase mu Osofo Aye opanyi pa hwa nani afi ena wokọ akoyi apaye no meno kase eye baby a ye wo kofa no chi baby kofa no chi etena ye ena Osofo Aye edu wono mu a wodi eto aye di kosuaka ho na di enwaka ho ana wodi gu fam eye amane na yebua no se sabre die yebekọ pokasiem na yatumi akoya amane na ensuo no atumi afifam aba enti baby a wo hweye no Okuma Radio 97.1 afi Okuma Aye TV Aye omantasma okreso okrikpongbo ombendide nso mansi bo anchi kanka womo ana sabre adua ye amane kama yakọ pokasiem na nananom akoyi apaye na ensuo tumi afifam ede aba enti anche bia womo ekura gallons no ye bese enwutiri ponti a gallon no womo ekura esansa ye ekọ no ensuo na ho ne pese ye amafo chane so no se baby a ye ekọ ene no anya ade a ensuo bia eda fam a yesi ekwa kwasa ensuo ne mamafo nya hwehwem se Osofo Aye be yi apaye akanche na ensuo afiasa stadium mu aba yesi unwa ade bia na odi utimi di wan dance e na Okuma Radio ani Okuma TV ye ka bimo kwa ma hwe bimo kwa ma nti ye de cameras ani ye team nyina led by ye papa Kwaku eye Boatin afa DJ Zikibi Bella K Brown wo nyina edim ye pese ani amanfo twenkomo ne woni nti a wo mukura eye gallons no mo fa gallons ni bimbra ata ha donko bra donko bra go ati misaka mini abema eye donko o taxi driver no afi eye AWUKUGUA donko e ma wachi e ba Okuma Radio ne Okuma TV so mejemo so na go e donko edenti na ukura eye gallon yi ase so kronkronti edu afashe sana ye nyina ekosabi wa wale enjire yi anase ope juma bi anase in case ope bambo bia nso no tumi ma sa ohaw ni nyina ofim enti huni sana na nananom amamra omo ya ekoso ama okremane akuapeman na wankaza no wa hwe da me misa say what na AWUKUGUA for how long oh ya wo meto ha na ya wo me ya minyiwa anti amamra we mihu ya kra ma hunu be say 4 times or
me kwamani okay ti sania donkwa ka beda donkwa ase papa donkwa che se onu nyi ewo ye agugwa ha eti ba se ensuo na mane ne dia wonim pa se enukre se ne ensuo betu ya fifam na atumi aba okay kwabia se ma kwa baba okuma radio okuma tv so galons wudi kwa den ye ko sa unsu ade je mo ko sa ensuo no se be bompa na ensuo fi obutan ni mo ba na ensuo no wanya bi pen ensuo ni ye den oh ensuo na sa yare emu ye de esa ye you know nyame aseda ye no soronko ensuo no eda ho ne ye kwakwa sa ana se e fi obutan mo ba e be si na fi obutan mo ba se mpa bo na de ne be ba wona be bompa no empanfo no osofo pani ne be bompa for how long wako ba akumienu ana me sa ko bi da na Debbie min ko bi da what mean how it when they di kan sister brother friend say a friend me patient minta insure wako bi da ma ko bi da employee ni wako oh ma ko bebre na insure da ho no ma ye kwakwa sa na say Debbie enda ho no me ebutan mu no ma bompa ye no ma friend so no aba enti insure da butan ye bompa ye na friend so no na insure na ba okay na si aba na mo sa ye den eye nsenchani bebre o yare na onom esa o yare obi pem upembu abi wo bi nche no mpese obeboa wa obompa ye na ka wan hia semguso a obeboa na ba ko ba na insure ti say ba gala ba ko ba na wafa ampa chane we dia mesa na eye ma mecha mobia mekwa koche bia mama mes okay hu akugwa fo mpanyini wa ha ye mi so mo se o mate na ba kwasem da na me ma me ba jo ho ye nyame adumo yama kwa baba okuma radio ni okuma tv eso ene ba kwasem yi em se ni mpre nu so amate ni no kura wo mu ni sen ni kura wo mu ni se ye betu ye ma me ne ye nananom no wo mu kan se wunya awo a ukọ na wakọ se nsuo ni bi na odi bi abesa udware na odi bi adware uhuru wani ma na odi bi ahuru wanim ono ne ate se sa na nsuo na ye na wanko bi ana mi kwato dwa mi ntimi nkọ o se ko nsuo ye sa yare ka ko to dwa die ko na ko se bia na ka da ba sa so mi ntimi nkọ papa mi ntimi nkọ ntimi beja wo mo kwan ye ma me se ne no no want to me anko se papa akra na wa sa na o me san won sa se ye ko de se wo so ko se me kofa de na kofa me kofa galon akwase nsuo ni bi okay na de na galon ba ko pe galon e bi de ka akọ na me obi suma me na me kofa be ya ba ye nya ne tie se ye si nsuo no eye nsenkyere ne na de na monnom no da na ene nkwa na pete ko se bi aya afi bia ya na nanom mere so no na sa na da tie ndi ye ntumi nkwase nom ye wi a nsuo na we ye nya biem to bo ase ene ye koyi apa ye Osofo Aye Osofo Aye yi apa ye na nsuo ni ba e be we e firi ho awe aje afi wow ye nko ho biem aje afi na ene ye kwana ama de na be si o ama de be ba so e ya de a da bia bandi e be ba yo ye ba na odi ni say meje kwam kwabi yo eji unu ya ni kwabi dawro ya menua e fira AWUKUGUA okere eji enso na amakura beba eji eja kwabi na kan si enso no amakura beba na yesi ebi sida se enso no ya yi apaye a enso na ama ebi sida enti afiwe no osi enso na amakura beba ebi sida se enso no emaye Osofo Aye ekwo no kwa de obroni beka hook or crook o se enso ni ba mama na nini wo mo ndua bembe ndua bebe ni me ya bembe bebe nso ni bu shi o se bebe nso na tu yi se eti we na wo yi apa ne ngo bemba da bi ba ti yala yo ze na mama ka no oni ye nwura kwa bi nso ya adwene se ensuo no ensi da se kwa yi apa ye ne ya amane a ensuo no emba ye ene se ne etie bia no Osofo Aye ene mpanyini atu atene de ensuo no beba ye besa bi wo sabi nso a wa hu yi oba wa hu yi adwuma wa wunya eye ayaresa wa wunya bambo no ni nyina no usa nsuo no bi nko a ebetumi abo na nsuo no so yesa wi a nana ma chio nana ye nana nkasa ha ye nana nkasa eze kwekuro mpanyifo no baako eno no nana ye ma ofisi apa afisa ne yete ase nana na ho ye me ho ye pa enena Osofo Aye ekoye amane na ensu a eye anwanwade no matumi asa nana wo de wanyi wani afi fi mu frase nyina na sa amane wo ho ade e wo ho de daada na bua ni papi ebi mi fa chirichiri baji nsu ibi de nya won ahoden na hoto
o asetrem yo nana ne ma waka kran se ene eba se Osofo Aye ya amane nyina na nsuo no ama de ne be ye ere man sada say ade a eseseba nti ade a ebe fail leader na mpache obobo di ama ye from na ampem da ko achempe bi hene AWUKUGUA na wanko bi yasuma mofra nana ampem da ko achampem hene edema omanti asema AWUKUGUA okrikpompo ombendide nso mansi bu anchi kanka nana so asisu gira se ene ya koi ya mra no nsuo no beba osi bibia ni we besi a nsuo no ma nti beda nana ene mpanyini so ase aja ye bisa se nsuo na ma dan nana ma da urumenti nsuo no beba afi bia eba pa na nsuo kakaka wa na mo menye no pure water factory na ye nton na ye nana no mo nsuo a omo tete no eda ho ntu ntimi kwa ye no pure water we ma nye ye okay nti enye de beba ba omes ene de okosoro ba form ya se friend utimi ba nsuo ni di sen Aroko aye aroko na ba ye de answer nsuo na ba on ba ya amamre ti said ya wo hwe ya ejo mu koduru ho no mo ya amamre na mo frɛ na nsuo na ese nsuo no utimi ba wo de nkofo kura gala na wo ene wa nko bi da me nya ho di nti na de me ma nko bi enna mo ka menti ase nsuo ye sa yare e ma fa hudie ni ade ese no kwara ko se biara ho ato da bi de nti ameka ne se mpompo bi aha mentinu nti na ma mentimi ko bi no ayo ne pompo le ba no hwe ho pompo de ba hwe ho ha adwi papa sisa pa cho bra na ye ko no se no kwase me wo mu ni se zigi we be dia dance a o chame ana Osofo Aye wanyi pa ba wo hwe the pace a o de aircon a ese mrante kura pa ba mama ba oni bi aka kire sister entiate pacha me bare ayinju a igbo anwade what say ngwa pacha da bi ma ti sengo ba me e kare se bebre o se ono no on say nso ni bi da na mo wate ehun abakwasem e den na wote fa wote say nso no e den oh ma ti say nso no se woni ya oyakra na se odi gusu a eye etimisa oyare e na opa wo nso a utmenya okay mbacho wan se obi a opa wo ayisuso ni bia wanya wo ana oh me hu me da bite oni hase owai akra okay enti gallon ba ko pe na odekwa na he oh menua no ena kuta gallon enti mimisa wo den na openti akwose nsu kunu aware adwuma den na opesika pacha me pe ni nyina bi enti ni nyina na kura gallon yi na ye kwa na ame oh nyame adum tie beba last year buy every year be eba and disappointed what's it and disappointed ye da ye giti hint na ye and sure ni disappointed da David hey and na de ninji mole ni be ke ni esisu ete papa enjua e bebe ete akwa bebe be disappoint enti ayegusu a yeko na yekohwe kwan be fa so a e nananom be yi apa ye na ensuo yi afifam aba yesuo no enna ho enti ye mbesi a na fi atwa na nanom na fi yatwa ye dwumadie ne so Okuma Radio 97.1 Okuma Aye TV yegusu a ye wo AWUKUGUA ne kohwe anwade a ye digya na nanom sabre yegusu a ye wo aye AWUKUGUA okrikpompo ombendide nso mansi buanchi kanka afi 2023 aye AWUKUGUA ohum ya ye die na de ba kwa wo ma ye abakwasem ne se na nanom ba kogu aye ensa akoyi apaye e wo kwa ibrintum kwa kasimu na ensu afifam na atumi aba na nipa bebre ekọ ye hia ye nuanu mai se wo monko na ye bi se wo mo chem ne ntia ono mo enko ba me ye makwa baba Okuma Radio ene Okuma TV so adentina ene ede nipa nyina ekọ na ode wo se wonko bi o ama mpacho amane e kire se yesese wo kọ honum a wabu nsa wo nkọ honum bi eponum ena efensu se wo ne be machia anadwu ya ne so wo nkọ honum enu ntina mama anko bi me mabu mi nsa ntia de se metimi akọ nsu no so eho nwura mu hoponum ntina mama ntimi anko no na de wo ho no yasi esuo no eye nsenchene papa aye bi mo hu ana me ba ha nche ye de ba me maame mama be se bi kọ ne se eye adwuma epo eye adwuma wohia bibi na se gese wohia awo a wokosa nsuo na woka wotimi nya na nsenchen nso ebesi wo ho ne se ene nso so no se nke se wonya aba esum beba ponu enti o meka se tutu wonya nwa wo ponu nso ene nso so no wonya oba okay yeah sabre eye yawusa nana kumankum sako idakwa ane mpanyini aba enti no se
Osofo wo hwe senia na ni fie ne kwa anim no a amamre kwan so na afi bia no wono nkasa tumi nante ekokwa brento no mu ekoyi apense ene de honam no susumpe honam ye mre eyade a twirokokokra akanse ene santi nana apetito no a de atwa eyekro no ho enyina ahia nti eguso a yekọ na ekoyi apa ene yebehu ne ehu bida yebete ne enti bida nana kumankum adikan ama ye abakwasema nam saa ne ma nyina ho na meka asem bi se nana kumankum na dawroma mamu yenya amanie wei ema sebe okugu amai sabre yanka amanie se ekoso no akuku apim nyina Ghana nyina asantema nyina na nka mo okugu ha na anwade a ye papa yende hye yende na bema kofa nochi simprimu dade ako odija ye no na nka ye nyina no ye ni di achi na nka wei ayabakwasam soronko na nka ye tourist attraction kase na abrofo na babahwe na nka afibia no omo sane abagugu ha na aye tourist attraction na nka aban kura nyesika ewom enti enano de yebehu ne ehu bidanti osopanyi na nadua yi waprikro na yakọ yi apaye na ensenkyene afra hum ni aham ma ensure eye ensenkyene obi kire se ni sister besa bi last year emanawo obi so ebesa bi edigu nani so ani no atumi atete ani na atekra chese meno kase ohun ade nyina kama enti wo hwa obi ani wa wadi akinye obi ani wa wakase ni nananom ye de no sebe entumi enko na nietia nananom asan no yebisa nana kumankum se ntia ye kwa yate asan nana wadawro mama kwaba eba okuma radio ne okuma TV so ye ko na no yate asan adentia yate asan sense nana ya mamre kosi nkwantia na osan ba na chi ne de na kotena ne fie na ye bedu po no mu so no ho dada eti ye koja osofanyi asifie na ti ye bedu ho no ho dada nana wadawro mo ayira duru na asa amane no no amamre ni anyame ahihye no yo nana woni ne cha asem bi nra tu yefo e ka asem bi se yesu se akana na ena mu ye na nka oman nyina wo ha ana oman nyina wo ha oman no nyina ntumi mmom emedu ha na mo ebinum asoma fie kropon a besi ha na obia so hwe amamre no se ne amom abai ye dam asese mo aba se ne be ya mo behu ne etuamu sesi amahu ba bia ye de nana kokodu na ye de na sanachi abesia akotena ne fie nanso ye de ne tena ne fie wi a ye bedu po ni mu no na ono to ho twen ye ononyamfo kasa hei enye sebi mpanyin mu anim wa mo hwe wi ase nyina no onye ohene ketwa ebafo kumankum srekwa irakwa aye abontendon hene ma okugwa ono a na ye ebofudensua nso omahene na wo kire se nienti ayan san se ayo so pagini apete aye tono aye amane ni nyina wo san ko fie akwatena se na yeyenu ponu mu ho no na osopanyini anananom ade ne nsagu ne so ete wo enti enano ya di bibia egu nkrata so kama na na etu ya fonura se enye se obi se askoye abana me bakengo na so ni wanya ke meye no aja mantabre ni onke tuka be wure ye hwe tambe ne betu abo etani me kande se etani bebo na ne be hu etani wosuno ejankpan na ne modom anye ne dom ade fofuta mo na nya so butade de yabada nana kumankum ase se ne aye no se ne be hu se nya tro no mutwa enti ye no ye ni kan enko transin ko hye cameras bibia ho na omo de nana be ko fie ye bedu wo se kuko camera na be picture ebe fa na ye hu sampa nana ba bedu eye ho no mti nana se ye ntwe na ye ni kan kwansa ye beda mase okuma radio okuma TV ye wo kofa no chechi ayeye amane ni amamre edi aboa eye nana no afie ne wo mo eye die ye beda mase ye guswa wo ye kurum ha Osofo Aye Gangster. Aye.
Yo, abisafo mo nyina kwaba ede aba eye aduokro wan so wachi for ba Okuma radio na fi Okuma eye TV sene de bia ye kano no obeba e Facebook na obe subscribe afi wa like na wa share kama Okuma radio 97.1 Okuma eye TV online Okuma radio kama na ene ye omanti asema okugwa okikpongbo ombendide nso manti buanchi kanka ene nananom eye amane kese na senia abibifo da bia meka se yaka akiri woni ma bebremu yantimi anton ya amane ama ene kwasi bronia befa amane ni nyina eton edandan ede emaye nanso eye omanti asema okugwa nananom ahu se it is better late than none ne santino ene no yabuem se eye yeba pokase mu na de nyina atumi akonka de maye uhwa eye ochame ana Osofo Aye baba ye amane ewo eye pokase mu ha ma eye ensuo atumi afi fam ade aba na ensuo ne fi fam beba no ensuo ne ye anwanwade eye nsenchane bebre omo ani omo yare unum bia ana onya bia betu aboa na ye ba no iye mpaboa wo ti se amanfo eka mpaboa mmem de bia me ka se mi se nema ene bibima nema bebre aboye no ene mafo wo ka se yenye we a yesi ye de sene enimu asa na ebe ye no mpaboa mmem ti ye ba no zigi wayi ni mpaboa Brown ayi ni mpaboa ohini bi o bia yi ni mpaboa emrante ne mabawa no wo mu nyina atumi ayo mpaboa nananom atumi a chance yeyin mpaboa na fe obi antrase sene ka no obi antrase enti wote se echina ne chese ye antrase enti mo acheche ne branche abroche ne ade a mo hwe ye eti Okuma TV na Okuma radio so no ye nananom ana yetumi abobawura hanu a ye hwe ne ekoso nana eye kumankum ono ankasa ne dom no atumi aba abontin dom yene ono ankasa adim akugwa man omo agepene dom no aba pa dom no aba amana ye kama eti sene na kumankum ka che no ase mumra na mohwe bi monka se obi se na mo ye se eti ne ya ba hwe yi no ye obi mehwe me ka nche ye ye ba hwe ye tuma kodi wa danse e de a kire eye oman no enyina aniti sefe na ohwa na se obi antrase ya na aka no se obi entumi entrase na de nyina entumi enko na enye kama yeah ye beda na nanom so ase Okuma radio Okuma TV ye beda o mase ebra eye nyina ye nana okwafo panyi kwafo anoche wa command eye Golden Stew amasantifo no na cameras ni ho na so ye nya bi hwe ene nananom ajatum sene be ya beka abakwasema kire nchirima ejina na makwan se ye bekọ so ene bia no sene be ya dance die ne nipa nyina be hunti ye kwaka se yesi bio ye beka se mese aniti ye de nipa nyina bebe nananom na mo kasa yetumi ache ade agu eye efidie so na mafo nyina ahwe no kwasem ne ye kwọ so ne no ese street carnival emranti aba emamba wa aba enti eni bi betutwe eye nkomo aja akwaba ya mejo so ya from say mede ofayima okay ofayima eja ene ya babedu anu mu ye ba ye ensu bia na so yesi na no be yapa ye ama ensu aba wo wani afi ye hwe ya wani afi papa lukwasa bi sa besi ana yo ya wo chamia ono yimpa ye ni wia ode ne sabe wura tokro ni mu impresa na ensu no na epia onubi ni ye de be ye amamre no anua enam no am obia wibi na obia so asebi na odikofie se yare a wo yare wudi bi sra ho wudi bi dware bibia na waye den wanya somodwe enti ne ho no enti se ne ofa aka no ye ba no ye de aponche ba ye de dade sen e ba ye odwan ha ye de odwan ene ye de ne ba ye ena ye de eye enchanse enso aba yamfa nsuo ni ye kakra bi omba no no na mo ode hye kire se na yi apa ye ni wi a wode ne nsa ebe hye eye tokrom wo ho no mo
na ensuo no tumi agu afa so ensuo no bi na de ba no aduane ne enu bi de ebe num na fe ya sabi so e de akọ eye efie na se wo yare oha bi da wo so amane bi a ensuo yi abeye ensenchene ene de ene de ye be hwe niema pa because nananu ka che e boy kokko wa bu nsa wo mam enu na dwo so ebi a na okoye longo springe so mam na mo dom na ba ni atie ni se wo ba sabi onipa be wu a opre se efawa anya de ene na be wu ochina ne mo afeda ne bi a na anto danu mi ami gina ho ana obi di ni ho achinye se obetumi adwonso agu kofo no che bo so odwonso ye no oka ho na mi ankasa mo ho mi mani hu ye eti obi obedi ni ho achinye e de aba no eso no a ago wase obebodi ni mi kesa obeka no anybody in brave be chao you to abe wansi ago alane nanya busuapani etade achamde busuapani nanya otrakosa at first alane nanya ayekwaku osofo etade nanya aye osofo alane mukawamba ye amuna square kwaba amuna square trinkwa sefi kwasi lewe ne binjibe ne betu ene ana square frijiapa afenko ba pia fia ku bia ne amoye to atende eba ani jengbe ye ne baboa ani be ne unse baboa bebeto efe tende to so wazo ni se obi eba wazo ni so obi eba wazo ni so obi eba mi aka mo ne ekurasa bomade no tichi no nyelo ale agba ayo ele obo ne amane ne wase woni so obi eba no ho beto a embo ba ewura mo si ete ba kwa so o sempa no ache se ni se bia ba tichi ese tabota na nya emele to ye ne ye ati ye ba ye bedu ye no eye nana ne achamefo ene adi nkomo na wo ma che amane ne amamre wo ho se ye bayi nana no ba be ye amane na abushafo ye kwa ye bayi nipa tumi bu ni nsa enti nana no maka se wa bu nsa ana wo nsa bu mu no mememba ha anso mo bompa ye no a asembesi enya saa oni so wa che yo etetwe yanja ba fubie mo no be fo wi a ese no kware obedo no be woso sia no bombade no tichi obede hwanata efe a cha se so we nye kende no beto mo no be fo wi a bombade se obetichi no mo yele manu se na ne sambo ati ne di kan no se ne wabu ni nsa wabu nsa no nana mo ya paye no mo ya amane no a ne besi bia no ende ho asotwe no wa wo nchen ana fe se wo ya bema na enura nadwo wo ni oba akohia mu ana ne bema akohia mu a na se wo horo ho ye se wo nware ye betu afi ye ntemu na wakọ yanka se fi akọ na wo tu afi ho na wakọ soro wonom na emum se yakai se wantie na nananom ya amane ni wi a esususo bia no AWUKUGUA man eni fo nananom eni fo ye ba ye no obi eni fo ye oye bone no ono aso an bone ago bone se eni ebrio ode ago bone se alane nenye abusuapani ochredu akosa nenye ayekwaku etede osofo akwan ya osofo nenye kumankum etede achamede enumuko pa akitani asi ni momo numode ala abusia drama me hwon pe nyechi at once ala na mkemwe oye enebe ala ene ba amkete mo ba ta srap tumban ala inde frita kwa ala mabwe aseti edu ala enane mutei etene de bo okreamane ne baria makrane fita etemode esanokware eyi ene ama peba enumde ese mo hobo amane ane baria iye moba enhobo amane a na bensi efe ebewe na obo amane a na hotre odedia e hotre na ba mo enipe esi ne so
When DJ, when who sacrament akwe. No me the man say na anysembo. Ni uma na naka ni tia wan say ye ba ha yi no ye nananom atrankonwa a mo hwe ha no mo bobo ya bobo nana kumankum nyina edin afi wo ba he no wo se okura den sam nsafuo ene wachi snap srense ana afi odwan otuadua o ma ko ya amane no na afi won hwe se nsuo no betumi aba ene je ho ene yadua yeto aso afi atanto so ni edumode amoyime kaka ni say ya kasa ni pere ba chaso yo ne wo po atabu edu di esi ba na ogba ani budi enu di ese ne mo ani abase se ba ani yi am say on be chi amane a omodi asokwa te di wo de be na akpe ne mamuwe na agba amane ne wo na mbo na ba we say asokwa atabu ensi a wani e wo chi no enu di wo jagbo we de ele sembo empire efe dende ta na ba e beste ene be empire ene be empire ati ne nananom achen se baby edue no I saw ko abroche na we transit o ko Spain na o we transit wo Tunisia enti aha no ye transit wa nananom ba amane no ha na fe ye wi a ye ya ye di ache ba ye no the video coverage man and after command radio being the lead we no ye be di anim na ye de yakọ na fe na ko ya amane asa na nsuo na ba ego edabo de say ala na nya ne kama amoye esano kware wa say efuma na efo obebe obebo mpai bo a sabe ebo me abo ye to kombra no ho mpai a nimmo obebe obo motra se o bomba na bomba na askwa ni say e de to kombra na obo mpai no mo na bai mo de na wa so ni say mpai bo a nimmo ebe na kubie to mo ese tabota na so ko ba shagba fie bie enfie nwa bie so ko ba shagba say na nyambu a mo na say amonyi akwache na amosimi wasu a ambe ye nyanyale na nimede ya no atu amosita say brenda fo say enyam ba ya wure na wo kpo ataba asade atasokwa na yi we yi area eye kinya be ene sembo di senia nananom ekere no nipa no bebre hodo mu a on be share bo hodo mu ne ade se nananom boa me menya oba menya adwuma na me ya ma beda nananom ase wo mo etisa no ye wakoye amane na wie ye ba wa ba share bo bia no wo de bo share no ebetumi aba fi nananom be ya pa ye so e bia na obi ho hanom ene so wo pese wo ba na wo be share bo ye ntwa bo bia nto ho na mu kakra bia okura abetumi aboa na ene amane ba be etumi akonkan no sika bia na so na mu wa ofi akoma mu na de bi ba ebetumi agi na de nyina etumi akonkan e de ama ye no mo se na nananom kan ye no ye ko akoye amane ne wo nsuo no ho a e command radio and command TV ene wo mo ye to nsa frɛ ye no ye mpa ne bedi anim ana ebedi akire na yakɔ wo mo aka ne de wo nyina betwe wo ha no mo to nananom kɔba afi ne se wo bia no na etumi aye ti sabre nananom de amane no e be hye so na afi yesu etumi afa ne kakrakra na yɛkɔ yanim e da mpanyini ase e ma eye dom no nyina akɔ aba nananom ba be yi apa yenti yesi kwan ne mu na ho kwan ne mu na ho Jumpa.
abusua fa mamunyina akwaba mamunyina afisha panso de ba Okuma radio 97.1 afi Okuma TV eso se ne di kankan no omanti asema AWUKUGUA okrikpongbo ombendi de so mansi buanchi kankan anochi ne krom no kwasema wo mu ne se ene na fashe no aduru so a nananom amane na ene no na wo se ye ba po kese mu na nananom be amane na ensuo efifam na eba no kwasema ne se ye de ani ababe hunu enye se yese omo se me se me ba ye no osopanyi ebe ya amane ema afi yesuma nipa no bi nananom ahemfo atrankonwa ewo AWUKUGUA asase so edimu bi yekoye no nananom yi apaye afi yehu asase se abogu so afi o champanyi hyase se oyiyi abo no etutu fam a otua du baabi na ese ohia moa edi ofre eye achamfo no be ka ne ho afi otuko no na o kire se afi bia no enye saa na eba na ene na asemu ade kakra enti osoma se obi a wabu ni nsa bia no won free yemu enko no kwasem wo mo wase ya no kire ebi fi mu ekoye nisima ani hu se ensuo efi asase ni mu eba no kwasem wo mu ni se yetuye yekonya atache ensuo na yesama ye no mimi numbi no kwasem ni se ensuo no eba hu nyina no na aniti ensuo ni ba hu nyina no na aniti afi wunum bi a kwasem ni beka wonte particles ewom se bia loamy soil ana sandy soil ana clay soil ya the fresh na anuma obeti particles kra ewachi abenkwankra wudi na ade achi so a ma na anim nkwan ye no obeti safe mafini gugum ni ade ensuo yi ente sa na ye krojin aniti ne ba ne se wo mu fi mu koye no afi ensuo no chase se eba na ye ba ye no dodo na kra gallons ni ade ye bi sa wo no wo mu kire se unya ensuo ni bi no mu a unya ye funu a awo ba etimi boa aniti ye nua ba bi a oware wa AWUKUGUA na oye tamaleni on not na chese wadi adanse sampa ifisha mi ni twam ko no won be ye bi ampa nyame abo mo onua baba ko so a wose wo ye na wonya mfishi ne ba na nya mfishi adu na fie twamu ana ne fie mienu no obaye ebe hu nananom bo ano me no ka sei ne ba na wonya mfishi adu no wa ho nachi na chese nsuo no eye nsenchene a na mu ene number 4 sebe ya so a enti asem eye manka eye delay kakra na so all said and done it's better late than none nananom atimi anya nsuo no a me no ka sei ye dwa apanchire odwa na wi a je se ohwa na hwa e de nanimu a ye very papa ensuo ni bia na nananom e de aye amane ya no nyina e ho hanu mu kama na okumai adiokro enso achipo baako na wo hwa odwa na ye dwa no na ye horo no na akra e mu akwa aba Okuma radio so ye demoso what's ensuo no ye den ensuo no empanyifo so am dijaye afi bia be amamre wom ensuo kakra bi na bucket ni bat ne ma ye be ebetuma ye ne ma ni nyina ensuo kakra bi pe na bucket ni mu ono na be aboa no ne ma bibia de no adua bibia de sese bibi wo ho pa na ba jodi ni say e frem kwabna ni mu obi aso frem bongo ja bongo wadaromo nananom amane no chese ye ya anka nchakra na nsuo ya ba ene no ase nipa na akoya so brachi kakra futu be na be ma emma ba wane ma yen kase mo bi ani akire ma na mo ya futu nkoma ye nyina ye ho ya de ye no ya na ye no kra pani mi da wase biam se ya so den na ese ebia bra anase yese oba be ma one oba esi anase ese odware batu sa so den ne ade enti no ha enti na ma ne ba sa no enti ye be hwese ebia next time no ye betutu ne ma ese ne be ya sa ne ma no ye mra ho biom cause mpanyifo ntrese e no ma bre pa but another romance o matie sufrenti no ye do ma se ho sa kwamra me nkasa na me wosoro ho bi nu se ne nana na nimfi akwa adim na obre no mu yi apaye ne ade ye beda nananom asem matie sufre eno achi no ye hu se omu a wanya nwa omu a wanya we eno so kire dey ye sentre ne pa opanyiwo bisa asem sentre ne pa asem wa no fa ebia woda anase unya ba anase obre akwala ho a se unya gidi na se ofa ngwa na owe a ne ahia bia no ebe ye adwuma ma wo na ensuo ne so kura no ensuo no so solve problem problem bi na se unya gidi na kasa guso a ono so solve problem enti ye wade ofie kwamra me da se kwamra me ye matadis ni na ensuo no omde ma me na me bompa egu se awurade ma me hu mani so na me nhye nkom na nkrofo mra sore na se madi adwuma ye enti matadis me wanyere me wari bio
Methodist for the obi amra so do chena e ba shankom me be hu mani so nana no matran konwa e wo ha no mo sisi e hu se wo na sisi atwe na atwe mi ma me ba ko no aha na atwe official pa afinko ba ti afia ko bi ma ni yi ase yo yeah mi hu se wo ji akoti pa bo ninji motokwete ne bo monte ninji motokwete ne bo mo pe no kwari se mi no ju mi papa me yeso obeke hoke mrante ne monkase a kambre no mbone tokubo ene yo eta me ka mrante ne monkase se eta jagba mi nya seku akash eye ma de me eni akpade eye ma no so bi ene sabota pe ne pe de eye ma afo ne ka mo mrante a on ba bo emonu mode eyire bi wambu anum a wo di ache ama abo anene eni akpade bi ekura ne ewure ti se eni enum di ho bu ho ekristiama etadi akwapma ma pese asokwa aba na abachi awon asam asase fita ebomba ni dwitichi na no abo amane galon wo solo fenyo asokwa anyamore efe na ma fo endia ne na so a e wona bu ahu a bebe jana ku yo ye lori apate efe wanti so wanye no sakre no be bia bebe ubi anda ne obi apate ombenga no ne amane ni de kwane na tama keke na ma fo se amho ebu wo monum de na mudi achi na mu tete amane eni tete yakwele eni ababa akwele hata ne babdo se di ichechire eni akwele buro eni ebe ho tete amane akwa de nkre ne monfa na de bakwele ne be yire na so kwa se beto jongo efe nansi aboka nso asokwa be wi eni ago eni ebe eni mudi be yi ampa na ne ro kpo ate asokwa ta ba koche asokwa ta botu tobi newu asokwa ta sabe wa manyen sakra mane bi jiwa yensi akwa na kamili buto esa sokwe ne jan ebe nam etire di akoye awo ngoluwa na awo ngoluwa ekrese tula akoye awo ngoluwa masemebu ebimbre masebu ete no mi esa de se ne ma fu ebu ho monumode na mu tete amane ne tete amane a ne kakmo na nyoku mangu ne ba mo se ka kakmo tete amane ete eni achamedie no de na sa krikpongbo no de ne mba agya sa afimo ani be yele so na ne botokwa ne tete ahue ani so ani ashiri ani shiri ahue pa ani tititile ani butari betule akọ ani beka na mi yele to mi ani esare na gbadi mi ani oderi o wada ye ma me ase ma me kire se amane ani amamre kwan so ani ebehyiemu ha na nkanka na omuba wo mo nche eyesa na so ba ku mienu miensa bi antimi antoye ama atumi abasa na so na no matie wono mo afi won ni aduane mo bi atumi anya bi adi aduane ba ba no ane chichire ane oka eye moja anya nipa moja aha eye odwan no ayekuno no ni moja ene ba ba no bi anya bi adi ye wie ne sa no a afi ye beko na eye poyi ya gurumu ni obenya bia no eye nhira ede ema sebe ni me ma me ka ye obi ani ji ye no sebe obi won mo ntimi ye twokopia na je hu awu wasa wa chen brasta obi a shina no hye no maziko hye no you as hye no ube hu nana no ma ebetumi abo na ade nyina atumi akonkan ede ama eye ewo sanete na azigi wadar masabre de ochamepanya nkasa ewo ha eye nana nkasa wo hwe dom a twa ne ho hye na yesi se apata benya hantan a na ensuo eso eka nana medase me be hye nkob Methodist pe awurade bu yesu nyate me be hye nkob mo benyate eti nana chamepanyi wadaroma mesra makru wakpe eja wadaroma ani be chi ani janse inenye abenene abakwasem mprentali tonu moyo ni joni hu to kwenta no kwase obroni beka when you see it shivers because you drew I was sekra ida hoko mimi ji achinye ntuma ntemi hu a no kwase aska be de kanhwe ne sabio ibia me bate is that me to kwenta iniwo enpan ne ebare no ne akro ne afi ene mo ene si enum ibiri adaroma ajampa jo be chiunya na ene mbre aye kwaku no bo belanan eskuma etun de jiata bo oito nene beto ni ne beto 1922 me tio me hona ma du bi nene sa ya kwaku ne ede se
era ko mo me be ntina no ene ne tirinju eku apemante dun somo tena tirinju na ne dia ba mani efianfo a cha na ne tirinju me be giete tisa temene ngamo no me di Osofo bo akun aya no me de enu buto no me akun bitu tena me tirinju na bihu no atire me ye AWUKUGUA aja wada homa ninjimo eni embe enu za ye fi akoya ba chi mo enjua ne tiki be mo kase etwa bo ntene bope ninjimo chi eni twum se senjua be mbe kura fi mentani be yu senjua be mbe ni be de mo abuya e be de bo to kwa obutu ma ne din de bia ho na ni mentani be yu no ni ebo announcement ye eji mraso be nji so o so se mentani ne be bo ne mra e be ji so eto hia se wa san sabe wo be ntina akwase a obe beto nso wenye wo ma chi wo nsakne no be mbi ntana obeta nsanjile ne ta bo de sa de se monjua akun abe na nju ete mbo ne na chi bebiri ya enko bote ma mo be beto nso mo be che wo be no so mo re no na so ya asa be yiri kwase a afuensi efida ara na ne bom nju gba we ne buto no mo nju beti buto no ate me ne ho de na eni be no ngwe papa ne afi akubi seta eni pe mbi sakre buto na ne boa ntoko ye woso mi bise kwale se eni mba ngu ne nyambi ntade awara ne mote na ba so kame se wo mbecha we hin asem wa san wo bete kwache embe obompa ya akwa le huase udenya awara oba kwache ate wenye bi oba kwache yenye wenye monta mefi anu apepepe oba kwache nta no mole ana ebi ene ebi awara nta oba kwache nta wenye etopenso ngana almo me gi tepa ubia obeda mo si chukura ma de kongo ngwana papa afimo mente se ne wo keke akuap mama pe ntedi akugwa ma ne mo wo bie ne tabu wiase pe afutu to betwe na akresu ama ne mo akuap mpe ata mende wo se kole de sa kwa ishikira mo kwa abeji nzamboni na ni de ti wonji nzamboni a obeki o no me bon passe akwa ishikira mo kwa abeki mo kwa na ji nzamboni wonji nzamboni obeki o nene na mo elemo nene yedi 72 na ko ci yace ko ci nya mo pem so ko ci 72 ne wonkia wo fa wo jimfia no ne wonkia 1920s le monachi na ejengba salinga mbe wo na ide ti ete ni ti ko ejengba sa ko la re ko ti ya ma ko ti ya no ko ti yo enbe na nkwa enti ye beda nana ase ono ne so panyi ana se opanyini a ohwe na amane bia bia no etimi koso e wo ha na o se obedi ade no 1920s ache ohwa ona mfi be se oha na wono ba ya obedi ade e wo ha no mo breman sikuma odobe mbra kwa pisi apiofori ni kurom mpotam oton na nanafia waba obedi ade na oba ya no so no se wahwe ma bibia atumi akọ eye nkan sene na akire mu no afi bia wo mu hia ye no sene ye no ya na de ba kwa ye nsenchene wom ene se ensuo no beba ene ensuo na ba nsenchene to so mienu nso no se ene sene etie bia ensuo beto sene etie bia no ensuo ebetumi ato afi eye adisade bia ode ba e bia no ye mfiri anko no na wonsa betumi aka eno achi misa na na se ye ba ye nya nwa nwa no eguma hodo bebre na ochechire mu se unya enwa pa se wo betumi awo be ma na enwa no ba ku bi ho no wetuntum kakra ye ka no krekasa na nka ebe ye ize kura ama me ye nka no kri na agoye de e de ma me eno no unya no so a obewo eye oba ana fe unya ni mienu ebomu a so betumi awo eye
enta ana fi ade sedi bi a ɔde bɛba ha biara no nananom kyerɛ sɛ amane kwan so no ɔmbɛtumi ayɛ kama de ama wo afei akuapem amantam dunso no nyinaa no yɛka sɛ baabi a yɛsɛ nsuo na yɛde yɛ amane ne adeɛ nyinaa no aha ana obiara ɛyɛ no mene obi kasa ɛkora no ɔkyerɛ sɛ wɔhwɛ nipa dɔm na atwa ahyia no koraa no a asɔfo yi a ɛtɔn nsuo ɛyi abura mu nsuo ne a ɔmasoma nipa bi abɛwura mu nti woka yɛ kɔɔ soro no nananom kyerɛ sɛ ahɔhɔ aba bɛwura mu yɛntumi hu sɛ wei yɛ hɔhɔ anasɛ wei yɛ kuroma ne ɛsiane sɛ akugua ɛtrɛ nti no yɛn nso yɛ wo yɛase ɛdɔre obi wɔ nkra bi wɔ tam mene wokasa koraa no akugua ne bi wɔ hɔ nom a wɔwɔ aburokyire a wasoma ma yɛaba bɛpɛ nsuo no nti yɛase adɔre sɛ ne mu ahɔhɔ aba bɛfrɛ mu nti na ma nneɛma no atumi akyɛ ɛyɛ kakra afei afotuo nana ɛde maa yɛ bio ne sɛ yɛn nyinaa no yɛma yɛ kɔntene yɛka sɛ yɛma yɛ kɔntene a kyɛ sɛ yɛndi nokorɛ obi mpaboa ɛnyɛ wo deɛ nkɔfa obi dwot ɛnyɛ wo deɛ nkɔfa daa no yɛ obi yɛ banku ɛwɔ kuropɔn wɔde dadesɛne si so wɔsɛ wɔkɔsɛ nsuo aba wɔbaeɛ a yɛte banku no ɛna dadesɛne si gya so na nase daabi saa nneɛma no yɛpɛ sɛ yɛnyi nkyɛ deɛ a yɛnyi saa nneɛma no nyinaa ɛmfiri ɛyɛ yɛakwam ɔno wɔwɔ hɔ no waho bebree ne mma ne nananom nkɔ ɛka kɔ ɛyɛ 70 na kyɛ sɛ nana wabɔ bra papaapa asɛm ɔde twa toɔ nyinaa sɛ yɛntena sɛ mmɔbra na yɛnhwɛ ho yɛ niendi nokorɛ na ɔman te aseman akuguaman ɛne ɛyɛ ɔkre ɛna afei okuapeman nso ɛmfa ne ntamapa ɛmfa ɛmfira enti ɛnɛ sɛ ɛbaeɛ a yɛbɛgyam nananom ɛwɔ akugua ɔkre kpomkpo ɔmbɛndide nso ɔmansi bo ɛnkyi kanka ha wɔyɛ wɔn a ɛbɛgye ɔkre ɛde si hɔ nom na amanfoɔ fɔm so ɛhwɛ ɛyɛ kuro ɛtifi yɛbaeɛ no so yɛ amakwa yɛne driver ɛne yɛ technical department mpanyin ne baeɛ zigi bi wɔno nso na ɛhwɛ no adeɛ nyinaa tumi kɔma yɛn driver yɛn baeɛ twa mfoni ɛde ma afei aberante a ɔno nso sua media adwuma yi ɛyɛ K Brown afei apamfoɔ no bebree nana kwame mpɛre wɔn nyinaa ka ho afei yɛn papa yɛ agya ɛyɛ akuguaman nyinaa ase ɛbaafo sereko ayrakwa nana kumankum yɛbɛda n'ase afei nananom atena nkonnwa mpanyin a ɛwɔ akugua nso yɛbɛda wɔn ase zigi bi nso yɛbɛda wɔ ase afei ɛyɛ K Brown nso yɛda n'ase afei general manager yɛwura ɛyɛ Kwaku Boaten executive producer yɛbɛda no ase nana kwame mpɛre owura Gideon Bella yɛda wɔn nyinaa ase na team ne nyinaa ɛtumi baeɛ wɔn nso aka wɔn ɛwɔ adwuma mu no yɛbɛda wɔn ase yɛnya ne nteɛ sɛ wɔkyena nyame yɛ adom a nɔnkron berɛ mu no nananom a ɛwɔ akugua mekyerɛ nana ɔpɛ sɛ ɛyɛ Kunadu the acting nifahene ɔbɛtena bedwam na afei yɛabɔ dwa data ɛne wɔn adi 2 million kɔ 5 million mede mo amu sɛ mene sika nti nya 50 Ghana bi ba momfa ne saa wɔn ɛwɔ sika no 3 million 5 million 10 million $200 $1,000 na ebi nso aka nananom na yɛtumi ɛde apagya ɔman tiaseman ɔkre okwaman kwa so Ghana man kwa so ɔkre nkwa so ɛna afei akuguafoɔ nkwa so afirihyiapo